Omo a muhu wo mo wo afidie so yi. Uche mu du a emu be nsia obi ani bosom. Da me ka se me sister. Bosom no ba no so a otimi da ye ya opemfo ye de wodress ni yam awo. Yes. Ohin no what to just say wa bosom no be kan no obebo. To wesu le wose aba so. Ba ko bi de eye ya na tia me wo mkope kosua no de baaye e de onenam suom na namsuom ofa ba ko mienu miensa afie di so wa fe bosom na ba enye bosom okopre ya ni bre konfo duedu hai se wo se wai wadwene se wo ye konfo wo de magye sembe ba wa ni mbegu ase onfo bi eteseme me senye se bia to ngono an kasa na ebeyi ni moti amame a mintimi nko moti bia don't work at them say, well, no, you're funny catrema, any true. Say, dear, will be a banana say, oh, yeah, dear, I say, don't what say, me you say, mammy, and yet, can only say, oh, yes, I didn't. Now, what I can say, oh, what can you tell me? That me, Vitongo, a dear many and Casamaya, make catch all says, I dear way, say, if it are catching the pan say, if it are. Obi by ya Juma, as I may say, Taku, and I genoa at the Kunan of a sober. Me wo ne ba ko be friend Bokiga. Sa Bokiga no ye ni sika. Kwanse no e na ono wodi. Na de ye ne se wo gigea na se dooso a na wahwie. Na wasere, wotwa abo. Na wakosesa. Wo konfo de wo ni bi o. Wakosesa. Na waje krata. Eso aponche a wo de akoto aponche. Eso odwa a wo de akoto dwa. Abetwa ama no. Mo no wodi ka diska ne bi. Ansana odi ni moja ni wia. Enam na aka ne de. Wo kwase wodi. Ye ma wone. Sese ska hweye se ebi entofem na obabi. Na se obi afa Yesu mai Isuma mama Isuma mama Isuma mama Yesu mai Isuma mama Yena ni abra no Isuma no Jodi abra wona me chichene were Yesu mai Isuma mama Yena ni abra no Isuma no Jodi abra wona me chichene were Musafo me mamu nyina ache ene ye nana konfo ba ameni ampon ehye ba betwetwe nkomo eja enkranza kuma ene ye da so wana meko na manka bi die na kyese enye ensem bi ehwehwe masuma me pesa meti ase e de fa akonfo ma omonyem na suma yesu omoso na mdo ma be ye kikirikiri obekura ba be ye bisa suma ne ba onfa ho benom ne nsa na onom ne jot na okọ ni nyina no enha enkwala no akwala no we yafunu mu ye ne konfo ba hia de ebedi hu nkomo na obehu obi na obedi bosumachi obeye chiame obekuta ebi abosom moto kakra bi bosom mot ensan kakra bi na ono nso wahyase ne otwa rasta eno nso aso ye oba na afo wahyase de ahwene egu ne 90 se konfo ba ni nyina ye ba bedi nkomo ensusu aso ba na de beba ana aya na abosom ne ka omo ena ma omu twa rasta ana so omo de ahwene ne gugugu omo nan na be kire mu ema ye hu nana bacha da sisei ajama da Roma me hu ye de nyankopɔ ne agya no mase nana nsɛm bi akire ya adwen so kakra epese o kire ye mu kakra e de maye efa se konfo enyima na bosom sitire so no de ne se atete abosom ne bi nso ya ahia iwi nkrampo na ebi wo to se obemu awokra oseda bi because atantan de ne ade na bosom konfo benyim na bosom asini so no de ne ye adwuma wo wokla eni na atwe endi bosom na bosom asini so no de ye adwuma kire mu kakra maye yo edikai mechia mahwefo ene metiefo nyina mchia che obibia na me bompaye eyi apaye edema obibia so isra nkwa isra nwode penya ene akroma medema obibia piao na me de pass and wode sa asemwe aba betum haye pa free say wakodi okonfo bi achi na nsa enenan woye bema obehu say ahyase na oye rasta oye oba so a ne wasina ahwene ahwene da obi na ya yakonfo mai ya hyenso anka ne tete abreso no sa wo betete yakom wa ha eye biedu kromu ha eno kura de eye ne nyina wo ba ye se wa hunu bi wo na beda fam se mfie miensa wo hyampa boda wa hwene da wonan wo ye oba wo ye bema so a e wa ade a ye de beto nan a e kire se
woda akom tete mu so wan na wakodi konfo achi nansa ene nan na so de ahwene ato nan why rasta woni konfo no mienu de na e konfo ade a ekoso a ha pa nanso obi wo wa wankwa akom tete wonim senia akomu mrante ti se obi esa de no edidi na chia onfa oni de wonfa ho so mi hunu se konfo bi e chia dwem obi oni na chi bia ya rasta ho na e konfo no na ho na ye chia me na ho na e chia me ho so na e bosonfo sa de ne de yesire ye nuanom akonfo se omo nkasa nkyere omo nkola sa kwa no na afa so ene obi di konfo achi na enu nansa waso abosom na kasa osem ye konfo na afi otie fidie so na wo ya za misire minuanom misire mo sa wo ye konfo na sa wo hwɛ me a sa de yi eya ade a ese ye dwuma egu ye nimu ase ti misire meka na esa to so bie wo sa de asemfofo bi beto mu se konfo ni nyinsem mu na wom busum bi wo ho a eye nokore se won pese ne konfo bewo ebi mu ya hia mia kasa me ba akwefiri ye nana Mary ento abedi atuo ne ba konfo duedu ne ba panyin wo ye konfo sabi mpreduasa wo ya akwara kete na nkotia ebefa no na sa nkotia no okodi aduanan ewo wuram 40 days wo mu ye nkotia bia wo mu ya hiankasa wo mu mpefin chese se wo be chia nsem kura na se waba konfo no so na se wo be chia konfo nsem na se wo nware ya onchia ompe wanim kura hwe sa nkotia na na se sa abosom se wunya bia ebe ye din pa se obema wawo chese wo ye konfo a wo didi a obosom e wo nchen wo dibi na wo do sa etete oba sabio ajanan jonso ani ade a omo mpesa ade no de no kure pa da akonfo ni bebre enye sabia sabe oni awode a ode be wo na emum sunsum no ompefin na yen hwe se na konfo ba no su bu ni nsai oni ni bedidi mimi sister konfo men obapa onyame emfa kransi ene wabosom ensuo no ba no sese wim wa muni nsa da enso no wo mi ni makonfo bebre mi krom tano dumase konfo ba bi ho ye frɛ no anasantoa e ka kire me se firi se bosom kan no ya wode awo ne mama ne mana nyini aye mpanifo no wa muni nsa da wode hunu se ni mawirem aye ko eba ni mawirem se MPO but ne mawire no the sana no ebe kokko na ekese wa abu ne sana no ti sunsumu asam de eduru na mum se wo wa akira wo hunu se de tie se nei nkura na anu nansa wasam ye konfo onim sunsumu asam bia onim de ekwa onim de eba what se wodi konfo bi achi aye rasta nti konso konfo na kom de emu asam odupa enye yizi sa na tie atiase na yenko awo ne sai nyinsen ni mu no yo se ubusa se konfo etimenyem na se ne bosom kura ba akura no ode ne toin no eno na ekire tumi eno na ekire sunsun tumi ni urawa oyi unipadua ne sinchen wani so de wo ne se enipadua ne ni enso oyi nipadua ne sinchen na afi wono aye adwuma no my sister me kase my sister ne ba panyini wonyem no ewa ha akuma kurodua mu ha bosom no ba no so a wotimi daye ya opemfo ya de wodress ni yam awo yes enti akomsam no nana enye chese enye ade a
te se neya abatata ahamaso a obi ato a wo se me kom no ete from aba no so otimi de ne burama me say ade bechi ama na wo ete from abai the whole day wan koda brosa ade omni say bosuma ti am from ano oya bosuma onimusa no mpa mi amiti we minimusa bia no nanso se ete from aba me so a kasa preko obetima no makoto asesi a gini se ye ka ho club aye ka ho de maaye betima no mo se ampa bosum ya boro nanso se baso okwa oyi ni nyina de ko me sorry be no maduan be ye bibia ya metima ye bia atimiti we Guinness efa kora mintimi no ba ko wache mienza kora mintimi no so bosum ni wura me a eno na kire tumi nsa me awote na bosum ni trimu ode ni trimu nya den wonyam ofuhwe ehwe fom awoje na wo besiw so na wode wo no nsa na wo kwa wode na ade ko oni bibi enipa achinye ebi na make say wodi bosum achi konfo achi na enu nansa osem ye konfo saafo no de make wontimi nye bida oboa oni bosom wo mo a muhu wo mo wo afidie sui uche mu dua emu bensia obi ani bosom wadi akire na wahwe eno wo ye bi emre bi me ko ba bi na wo mo bosom ye frɛ no amasu bosom no se osia wo maye ebura bi wo ho bosom no ye danchem nti se wo ba ne konfo so ye danchem ne ye ko fa kosua crate begu a se otimi mini ni nyina ansana wo hene no agye di sampa ne bosom na asifam ti wo hene no wo de tudwa se wo a bosom no be kan no obebo ti we sole wo se abamso we sole wo se abamso na ba ko bi de eye ya na chia me wo mkope kosua no de baaye fe de one namsuam ofa ba ko mienu miensa fe di so wa fe bosom na ba enye bosom okopre ya nibre okope japade nti se bosom na ma akra wo se aba anka ne tete amre so no yenim se magic fo ho na abosom ankasa so ho obi ankone na djuma bosom pa no ono nkone na djuma konfo duedu hai se wo se wai wadwene se wo ye konfo wo de magic sembe ba woni begu ase aha abosom na wa magic fo ni ha wo shefa ma na bosom wo shefa emfa ma magic fo ati ase bosom nkone na djuma enso ne obi ye bibi ketu bi no discussion santem wo yi bibi ase wa ben oboa enye no kore abosom ko no mo lai eno kura no se wo wura mu a abosom no e woni di so abosom ankasa kura no omu mpanimfo etese ye nipa ya enra se wo ya tam a ye de bedi etu enam dwem wo unu se bosom bi wo ho ase wo hunu se ye de panyine basa okoto no wati ase wo kire se wono no sunsum no wo ye panine ebikura da fam ebikura so da fam o da fam kire se ni papa eba anano na me ni udi nkobom bi na me ka tongo asem bosum tongo no wo ye bosum bia se me bosum fo gina ho na nim se wo bom paya o de satun so a odika eka chen se wo sora sanebra wo asase so piebra firi se tongo no ni dia ya de ebo ne mane ne se iyap tondan o ya asase wura sase nyina ni wura o ye kuro nyina ni wura enti se wo bonus sansa mane ne se iyap tondan na se chen se abosum nyina hene o sora bra o fm so bra o ye nyame o ya asase o ye nsuo o ye bo o ye mframa ni nyina wogiram bi sa wo kɔ ni kurom polega tinzugwa wo di kai twani su kasia ya de
kodo e na etwa sana wakọ saati zugu ho akọforo bo no akọhia ono ankasa fiska so nti abosom mu kora no ye wo mpanimfo konfo bi etese me senye se bia tongo no ankasa na ebeyi ni moti amame a mintimi nkom moti bia mintimi koji moti bia ono kora no omma ba abosom blani de beti bia koji no aw eno kora no se base me koji bosom brani a mehwe bosoma wone tongo no wo madidiem so wate ase wo mu bedidi adi abom cause ya konfo no sa de we e haye pa bu wo a wote bosom bia anka no dimnika wakotu te bosom anka no wakotu wode be ba bedru fie no na aya asema ma no chese we di we obia so ebetimi achiri na chiwade e de amam na wachiru se sabio eni baga aye kanaman we sese so edi kanaman onu sidi na ekwa be pa na befa so a sa sunsum obetimi ejuma sa wate yase nti obehwe konfo na enu nansa odutu abosom tim ni wawu anu ha adwene o ha adwene pa eno so ha adwene pa wo se basa wo ni obedi ba akode no ba akode ono so mpene na basa de ne beto abosom a ekura ye no eyeja bosom de wo pekura na wo da ne ho adi akere wo pa o ma hu da nso no nante what you say nansen na me free me krom e ko me proto so ntina me tekam ti metina kan mu ana mai bi say maame we ya choba na ma ya aduane me de koma omo e wo me proto so na me so de bi na me de aduane e koma ma paafo bi o say we de ya ponche krakra pa na me say we ya konfo a na nko abe papa say asma me kan won ti bi wi aseda ne start here o kotu no makotu o anam kan say ajame maso ansu maso ansa bia wo no matera ho matera bia wo so wo na wo de wo so hu nyame na matera ho na me pa ka che wo say wo pesoma eye no kware soma ene ye akomfo se de enum se mra no wo fom ne ena obenya wakatua wa say ye de ne de age se nyame na hye bi anam se ne mo ne o mu se da be na mle ne anam se hwe se bosom se hu yin a bible ho na wo kwa aware a o wi ana papa bosom e wo bible tete adifo no wo bia wo ne bosom ya hye no ho a odidi no djuma Rahel wo kwa awade o wi ana papa bosom e wo bible so what you enti enye nne na bosom obebe wiase nyame hye ase ebo ade na ode abosom ebetena asase so isa no onim se ebetomre bia ma nipa yakwa awuyem yakwa hawmu yakwa sebe amane mu nti sese wode tumi a ne ho otene eba ebebo nipa asetene ti bosom de enye sa ade bia ye ene man kitingiti bi na boys no etindi agodo hwe obekun ubewu ene bi mu dia ya azan cha omu yonku omu yo obi wo ho a otimi ebo bibi din se eye bosom oboa otimi bo bibi din se sa de we eye bosom oboa enye bosom ese ma onso mutimi to abosom ni di me die se ye ka se obi ato bosom din a anu kware ni me mini sa ekwa no so bi na minim bosoma enipa so na ato ne di ene bi wo ho ene bia wo na wahu na mimum de mi hu ye fi say ye beto ye na no na wo mo bosoma wo mo somo no ebi de se tongo gadaw atiam frama so what you say tigale brakune bosom ne sia wo no ato ne din wo de ne din ba me be fa bosom free me papa kromu ha odene maye no wo ka kire bosomfo ebusa ne se na ja
Bosoma wo de ne mai ye friend ne say wo se menka e pese wo hunu say wo yire no wo ye komfo bosom no aba ono ankasa e bo ne dia kire mo penim pa ye de bosom ko ye first day a bosom ne see fem oba ya na obu ne din ena ye frɛ onuma say bosom na bo abo ne din ena onuma say na oso de say ena o say ye frɛ no kwabna boafo o say ampa we kire say tumi na me de ama wo yire no o ye nokwafo ne din no se what ya se ye nsohwe bebre ti se wunni panyini wunni master sa aforo na sebe ofa bibia na ono aye wo de esi wo de ama se wo yesi na mum se wo panyini pa de a unti menya sa de nda nana ya te ho na se ye nhwe se konfo baawo abosom ne ma mo mle bi a mo de betina ho ma mo hu me fa se mo ho be chene asa na mo asimu so na sa mo akora ne beto fom kimu na se so asimu so de mo ye adwuma de minim ne se e wa akom ne se ye ka se atanofo a nsuofo na so bi etano wo mo no aya ahia kakra ihunu asuo komfo a wawo se na awotwe mienu na ogina dwem so wokom da nya no kora wubu nsa kora na ye wona bi enanso achi na ya bowosu ansa na wotimi akowura tano ne dem na gira ho wo ye konfo na wubu nsa ye bowosu ye dwira wo bia ai wo dwira wo dikosu ya ne ye wonuro bi adwira kan wo ye dwira wo kire se wo ho atensa na wotano watimi awura wotano dem wasuo dem na mum abrafo no brani bi wo wa wonchiri hwe sam bosmati aframa atirama tu otunga se me wonchiri hwe wadi kunkuma ti se wo ye konfo a ye wo ade bi wa ye frɛ no kunkuma wo kom brani a account no ho ye wa ade bi wo eno de enye ne na mechire mu kire se wonkan ye ho so what you say me kan won me yoba so what you say me de na ma chi de ye de ya so de be wakumosi atiam from mamo omola ano esunko wo mo so aye abrafo bite wo mo so yesunko kakra mo si konfo sa ne yire wo ana say yire bu ni sa otim batri so ba ye adwuma atiam from ma na so enye say wa wo peche se ne na de chenya no ba nye sa adentina wubu nsa de oba na wo peche to wo de a awo sem no e different awo se bosum ewura wo mu pia e bre pa enye yizesa enti fi be se na wotwe mienu ko no obetimi aba bia na sabiu bibia si ana se adwuma kese bia beda wo ntimi hwese nko obi wo ntimi so nko no ntina sa wota na no wage sa abrafo no bi e de ataache so what ebi kura na obosomfo ana sa otia mebi akoye bibia ma bosom ne tia no se ma wonti obeba na oba ba kire amamre ne amane ya be ye de amano sa na tie na emmom abrafo nso bi wo hoso a wo kiribra to ngo se wubu nsa ana se wo ye bra ti se nenso chi ansa na watimi akotwam wo 14 days enenso 7 days na chi kanze bi 10 days on se wubu nsa wiya obi wa so obu nsa ne se etwa foforo abos na akire na yi kakra bi ba isa wotena se ema ni nyina twa na mfanse ni dia ni nye 7 days 5 days obi ebu ni nsa 5 days say 5 days kura aje se eno na mekire se won se ya na kakra bi ba ekosi bi 7 days ti isa wotena se ma sa we ni nyina twa ansana wadwira adwira de senya yibia wo pa adwira ne onema kakra bia na de adwira che se wafiri ohu afi sanete okay ye hwe aduane yemu no nso so bi bu ni sa ontimi fa nye bia fa ontimi nye komfo aduane ontimi nye sei eno nso de ntina ya mo kan sa no no kure pa se won se medical ka se
abosom no ebi ya ahia na ebi so chiri bra nkasa bra no tongo sei na ye bone eye fi ma wo mo eye fi wa kasa onipa no sa wo ye bra eya wa kasa no hu se wo ho enye wuye papa se wate ase eye fi ma wo mo me bosom tongo sei se wo ye bra na se wo de fa baby a me ye adwuma na ye fra bibi se mra sa mra no se wo de ye wa emoja ebet matu musumi mienu yesa wa ankasa hu no se ade esi a me ye nti na bibi se ye me nti me ko pa akiri ene ye wo ba na ye kosere etu sipe efiri usua atoso wa emoja na betwa ne ye hwe ade se bi afa ye nyina ya ba fa hyesei na bia wabu nsa mpofiri mu ne bia saa abosom ne wo ho a eno nso na atime twa ah o dabi eno nti no konfo bia sefa wi a obo na abosom asu kire se enema enye ebetimi aba afasha na se bra beba wo obeye kra na boys ni obi ededa se wate ase eno nti no ye ne ya abosom akasa se sei na ye baba na emum ye wi a ye se se ye bebo wosu enti konfo bia sefa wi a na de ekia odwira na bosom petia duro ewo ho gina pada fi bia ba ho bia obi wo kra wo gina domnum na se bosom bi ba otimi fra se wo gina ya da firi yakọ opam no sa se bia bibi wo no enye obon se no wapam se firi yakọ so what yes enti bosom sam de sania meka no emra wom enye tra bi keke enye tra se okuta bosom pa se wo de ye adwuma de a emra wo ho akwaye se obi aso jagu wo se wa kasa unu se agye mitia so ebehime nti minkotia so sa na bosom tie ye no mo nante nyansa mentase na no kire se first titin de wi na abosom ni sibi wo yemfo so ehwa na abosom ne kun no sata me no muntimi nsere o mana ase ennei no ma pesre yesre dodo sin tetene nkane ne se ne yehu nkane tete no ende wo ye ya timu ko wafa foforo yo anka tete som no betimi akasa eni nnei me de toto ho a se san ewo mu kura na enoso bosom enfiti preocupe enkum ni pase wo fe wa fo ba ko makun da so what yes bosom bia ni ho se ne konfo se mafom mra na ena we kume ansa na bosom ebeye sa de na wa boko kwache tete amre so no na nipa esuro bosom pa che ni so what yes na nipa esuro bosom pa eche ni na tete asem so awoka no eye sa na te se nye se dakopa ya ofom bosom no ku enei abosom no omuku yeda omuku ye papa me kai se me komfo baby ya wono so oye minua okuta tongo sa wokofa tongo ya ka kire wo se hwe yie se umfa apetesi enwunu so na komfo no na wowo bosom bia na wono so odi apetesi ti omode ensa na egumu snap to mu na omode ensa gu yenti ofa ansa onim se eye snap utie ena wode bompa ye otutu se ti otugu tongo so a wote ne sente se eye apetesi no wa no da no to fem no so benam se bosom bi ku kura na wotim omudi meka ekodwa to a kuro hene ama ni tu ni nipa ma ne baaye osese wo hene no wonam nipa ma ya on sorry fem because so sorry bosom bi ku no na wo su tiemua bue nti wo hene baaye e de dwa to abraye tongo so sa wo fom no a wudi ka ma kuro no asase no wudi dwa to ama asase no ansana
wako bosom na nkasa nti na yɛ sɛ wo yɛ asase wo yɛ nyame ti ba bia sa bosom no wo bia no ɛkɔ asase de hyɛ nsa nti chiame ne ba ya ja wode biato no bra asase no kri ne sɛ me kasa na nwa me nsa de nekɔ ɛno achi kura no wansa nya ye o sɔre fam no wie no ne na di nansa pepepepe so da wa hu se bibia bobɔ te se boɔ ya bɔ so na sa akɔsoro ɛna ofrisdim kan so on kan ho fa bosom ne mara anya sa bosom ne ni amre ɛna ɔde bosom sa akɔsiri enye bo payo no dabi ai mama bo payo mboni ha jai enye yize ti abosom ankasa de yes ebi mutete afidie so a de wahunu ye na woka de be usumi wo a ye mfa ne katrema ni tro tongo katrema se wo no ye mfa ne katrema eni tro se bia obi aba na se wo ya ade na se tongo se menyi wo se maame ane ka hunu se wo ya sa ade no na wo pe wada ka eso ukwa wakane ntam kyerɛw sɛ me Kofi Tongo ade a menye ye no enkasa maye me ka kyerɛw sɛ saa ade wei sɛ ye fita ka kyerɛ nipa ne sɛ ye fita obi ba ye adwuma na sɛ me se taku ɛna gye no a saa taku no na hwɛ so obɛgye mfa ni bre pese de sika untimi ndi me wo on sɛ oba me dem wo no Tongo no me wona hodo miensa Tongo na hodo miensa adentia sentia aya me wona miensa ne sɛ me wo ne ba ko be frɛ no Bokiga sa Bokiga no ye ko mu nyina bom se Tongo obi wo kwa eno na woje but ye ko mu nyina bom sa eya ne ma na sa Bokiga no ye ni sika obi ba ya adwuma sɛ 1 million and abajia esa ode 70 pesos eka ho kwanse no ena ono wodi enti woje ye no a ye de hye na dim ye ni ye site o se hwe yie sasa musum ne sika wanfa bia nka wana na de ye ne se wogegea na se edoso a na wahwie na wasere na watwa aboa na wakosesa wo konfon de woni bio wakosesa na waje krata na oje krata na eso aponche a odi akoto aponche eso odwai a odi akoto dwai abetwa ama no ama ono odi ka diska ne bi ansana odi ni moja ne wia enam na aka ne de wo kwa se odi nti yesom no emra da ho na wo kosesa na se ni nyina mfa se kwansi ni bisa beda so na anye pepa eno no ubesa de abafie ubesa de abeto na de mu kwansi ni bi ebeda so a wudi a obekun chese wankasa kora wunni wone da so nti wankasa no wunni se wudi pe obekun enti se wosesa na se ebi beda so a hwe yie se obekora ne yie na oba wode abeche na de mu na no be sha na kwansi ni bi ko fruto fo kola bi ko fa enu de ye ma enu nti na eyeja no ye ma wone se ska hwe yie se ebi entofem na oba bi na se obi afa sa na tie ezi dada ye hwa de bi wa ha no me se efa de na ye ka se obi bedi akomachi France be 3 days no chance ye rasta na afi oyo banso na ode ahwene ato ne 90 second fo ba no omunya nsusa so ana omunya pa enne enipa abodam fa ye saafo no free say wo ye saade no wo be no wonu wi wakose ana kura menti asa kura bi de busumachi a ye be ma no ahyase yo wakose na fi wode tena wode abetena afidie so no wode kasa ene uhunu say boys nketenkete no omu photo atata ada ho
fa abosom ko wo fa so bodam fa bodam fa so esunsu aso ne de omunya ne ne nipa nsura de ono anim se ade a me yie bibi betimi atome so no wo ye abosom so de on fa nchew oni twen wo na ye hwa de obi wo ha na akomoni ne so no ya ba afa hyase ebe hu ana bia tiesi no so no wo kom e wo bedwo anu chese ewo mu fie na ebemben wo ma na sa agro na ya abosom ne no munya ba bia nko wura no mu wura wo mo yo me dase obi wo hɔ a sani awoka no na bi wo ne fie ana obi wo so a ebi ne fie kura na abosom no se ye di dwuma bi te se ya akwaye se wo ye bibi no wato onsa afre wo nua mo se o mmeboa wo nipa na wo namfofo dodo no a enya nware nti wo so ba ase e be peyere ahonhon sa enti wo mo hwa wakoma hwa wo se wo ekwada ho pe wo betimi abo ewura ena ye wade bi so wo se me tamwa na menya mfa me hu nwura mu no na me na ba bia na mara mbi frɛ me enurofo no mo de de akire muti no sokotofo no o mi o se mami obetimi adi sofo obetimi aye konfo na me se adenti na wakasa asa no kire me o se ba bi ne ugina no ugina kwanta so ye woni pa nyame boye sa se what yes enu ntime first no wudi mi gina do manim se menya asori wan kasa no enei kura no betimi ya asori ya kasa ba bia maye bi pen maye bi ankasa me wa asofu bi wo ha betimi abubu omudin se na me koya asori ma wo mu ba ensese me ditudwa se won ti ye woni pa bia nyame ama ne sa tumi ne woni mu ti se wan koya asori a obeye konfo ye nyina ye adwuma baako na mum wo mo na ayenyi mu ayi bia fim se oyi nye we ye nti o ma afa hyase ebowula wo mo na wo se bia honhom bi wo no nwale no obi opese nwale na e ba sa na obowula nipa na no okoda obesa ba na se onam obesa kwa agrofo fra obi wo kwa enya bowura ne de asa ye ne de wataka wo ye ne die bosom ye mpai obi kasa wa pai akoma firim so a yesre ye mpai da wo de se wonim obi a wo se ya pai na kom ye gura mane mrase no hwade mane mrase bosom de ye mpai bosom ena sa wogi achi se mapai so a wo wiase a ya wote no wo ye bibia enye yi awade akura no wanhwe ontimi wale unyesika enfanto nsem se maye adwuma no manyesika enna mentia se sofu jae asofu dwuma oja ne simple na ade na comfort de ojae a eno ana mechire se ada se obebodam eno na echire tumi ewo akomune asofu die mu no se wate ase sofu de ene kura wuti wei wo betima asofu ana meboa wunya wutime kenkai nko ade a obetumi bet akom ne de ntesa enfa won se o kenkan na won kenkan akom ne de se akom ka wa eye sunsum ena ene wo e ba betena se wat ya senti asofudie ene akom sem no enyepe na wa hunu se konfo bi anya adaje ete ho edi osofu bi atem gise sofu ne di konfo na tem a mo no akasa hu safe de ma bre de bia wa mamuwaye ye ni sa bre che se wo mo ne ye no enyepe tumi ekura no mo ni bi tumi ekura ye no wo mo ni bi samu timi sayale sofu bi nso timi sayale se wo ni se sofu bi etimi sayade a bia wo bosom shenase wo de teten ama sofu teten ama sofu enteten ama sisi o mo se Nyankopon se ye ni duaba ne fa na han sayale nyame paw nipa bia bie nipa bia ni so nipa bia sum ya wo mo te sebe hai kasa so what you say obi a wona dwuma
sunsum no egu akuaku obi a wona dwuma ti wo ye sofo wontim na ne dua wo ye sofo a na sa wo tete ma bibi wom ade na sofo timi chibeyi na bosom so timi chibeyi won se maka kire o say minua enne asofo na aba no enura ekura wo mo no meka ho asoma kire wa ebeje wonsem wa ba hai wo de wani to fama wo behunu bi what you say ebi wa dodo no wa eno akram kire wo bi ana meboa man kire wo bi na wei wo beye se wa na okona se okochi bayifu a woni me yepe onsu kura bosom na ode ye adwuma na ade na mo fa bosom de din nto so wa sole dem ho na eni se ti o ajade wa ba na tabam free say asofo ne akonfo ina ye baako sei ye adwuma koro ne bom adwuma ye ne ye baako ye adwuma baako na emom tumi no wo ye sofo a wadwuma anya se wotete abai wadwuma anya se wodane dua wadwuma anya se sebe wo chibaifo nya sofo adwuma tina me kirem se sofo bia ya wo ye se adwuma no wode bosom na ye adwuma mate hona se ayefo na che se yesu ade enso de na che se bibia ho a ese na natimi bibi ne so ede maye na efa sofosem ne akonfosem no aya na ehwehwehwe yasom kakra because be hu sofo no oda ne dua be hu konfo no no nso eda ne dua enti na na kire mama ye se hu so bi da ne dua bia eno ye na nanom adwuma sa sofo bi da ne dua na se betimi abase bia sofo no na onye omaji tumi ba no oda ne dua na bi so ne dua na anye ye osofo bi betimi da ne dua so dua ne nye bebre eno che se manfa woni tumi still se me kire mu se enye wo mu nyina na gese tumi no obi wo wa se uta hwa times asofo pe ensuo ho tena sawo me na me ka kire asofo no pe se wo mbeso mu da wo ba bia ensuo da wonya kwa so ensuo no se what yes na esuo bi wo wa wo so no de bet na mamle pa no sunsumu asem wonim ti se wo yo adwe se bia mi so ensuo nti me dane dua na masole anajo akoye amamra wonim na amamre nti wo ba dane dua nipa duru nyina betimi ewo asema okay me kai say ye koye busumfo bi interview ye koy na man bia ba wo so ye sofo osan ye konfo obobo abosum miensa ode omu ye adwuma na dua bobam na oso da ne nti ho kra no mpenifo age chini de dua sa se sofo wo so wada ne dua edua na sa anya obi oye konfo nti na ye me na kakra sofo wo ye konfo sa ye sofo okuta abosum sa kuta nyame eye kakra nti wa kire ye ho ne de yate eho na se na yenhwe ade bi se yaba ekuma ha no se na wo kire ya sofo bi ni ade no omunyina na se sa afibia na se so moba ana se ada ono benya ho ono abetumi aba a o meshi adom na me ka a kire se be metiefo se obi wo wa won fa ho se obi be hu nanim obi wo soso a odisi wei enhye danye ya fa shekese pa na na odi bayire o kan na no bayire na emom ya fa shekese pa na oba e woda asofo no ba no de obeba na dom gu apa enti e woda asofo no so de o mabosom e beba edidie asofo ni nyina aw ene sada ndi ya asofo da o sa bre no se eso a me ba me do beba na me de wa soro sa na dwo no se me de wa ko kire mo se do magu ga nyina ya asofo ebe ko ma ko hu sofo bia minimu no ade enche sa bre no na o mu nyina akọ ahomate no ejo mo kwa no bi akọ sanete me wo asofo bi e wo me nchen a o mo pese o mu twa aboa ma wo ma bosom no
ebi timi sisa o maboso ngukam di ba eba wo ho eba na wa ya mamre na mo na wa betwa na boa ama na boso madidi o ma didi wi na wasan do mko enti se o mo gina fidie so eye sa na ma na ya no mo osere ona se asofo ne kula kan o se asofo ni bi amene ni mo be gina social media mo se ye ni ye nyame no ye na ablofo abefa na akopelation no mo sa de be dada ye die nanka nyame che ya de ankasa adwuni ablofo no hunu se ye som no a ye som no eye som a e wonte ase eye som a eboa ye eye som a wo do ho to so a entimi enu hwamo ye di no kware so ate ase nti o mbefa kwan bi so abedada ya adwene so ate ase na omo afaye de nako ti omo tena ase etworo krata abakosem anansesem omo to anansesem na kire ti omo sha ase no omo de ebetete ye ma nketwa free says abere no na ye mpanimfo no wuntimi fa krata no emedada na nemum akwala de obetimi adada na dwene so ne omo ahunu se som no a ombefa edifiri yakoye no na omode ye adwuma wo mukuru nanse ya tisi so omo ba so omo sa beta abosom na ma akonfo ni bi muton mo de ko eni se ma kire se konfo bi wo a ono ana atena se fa adwene bi de aye bibi so what you say abrofo so ngo bofo sei to ngo bofo wuntimi entontongo abra wonko na chi ewo ni kurum wuntimi da ene minim broni bia wo free America ba wode aboso mako 46 ni free America bae aboso mako 46 be mo aduane ana wase waye black American ti wo free anti na aboso maba obetena bi obetena Ghana obetena bi wa treze hu se waye Ghana so what you say nti boso mo de bosonsom ye soma emu odepa bosonsom ye soma emu emu ode ah nana ye emu odewu eson kwa abeni esoma wosomo a wonam wiase anu asa wonam ofom so dia wo betepa aw se enu ntina asorefo no hu se omo de nyame no wofom no a of tam ne boa wonto ne kura ne saa se be frato se be ye de na aka nsem but bosom de wo fom no wo fa abo no ha e wo so woto ti me de bia me ka se ada aben ne bebom no ye ya konfo e no kwarefo no ye na ye be ko heaven no yati asi se nyame na apaw ye se ye meboa adasa ti nyame adwuma no ye ne ye nyame adwuma ne ye ye nyame adwuma no ebre no eko aha ne de besi bibia chi wadwo na wonti ase na namba ne da so na wafa na wafre no wotumi a kire ma won da ne da ya meka se me mintimi enkire mu emfa amma wo de abomiti ya na chese mi wayem aha mi wayem papa efre mu kakra nti anya se we life na me de ebo wo ma asem so ba ko beka na otwe da ni nya wie pe ese me yi me do kugu because me papa na ayede efre mi nti wonti bibia asa na namba ne da so no fa ne frɛ no obekire mu de ama kama na so aha na me kire mu so e de akosi bibia so se me sra mo me nuanom me kunu mo me papa mo me mma sa bre wo yi a ye wo mu die ehia ahobambo so obebo ho bai entena se obi e mabo obra ma Nyankopon de obia ekra ode akura ne nsem kwan a obefa so a obekura wo kra no eno na ebeboa wo enti ahobambo mumpedua etene na mfa mudwai emum na saafi we ye wura mu no me bosom etia mframa ebehye nkom se afi we emu be yetene eni ma akase besisi mia enti wo se na somfo se obi a hwe no so yi na ahwe yi no kora no ene de kwa be na obefa so a obetimi ahwe yi ana se wo be boa wo ni nyina ne se
obebo ho bai na wahwe wana ma otutu yi wahwe wadwuma sam yi wasaka sisu se enipadom no wa na ma ebehwere wo mo wo japade wo japade wo anya bambo eso a ebetima firi won sa ebi modwuma besai ene ma kase ebefifiri ebi mo nsa ampa so hwe Ghana ha obeti yese heshi obeti yese sei obeti yese chirese bosom no na ni hu na chiri wo hu ni so ansa na woka ti misremu nuanom se mommo mo bai mfiri atamfo nsa manu esi nana ese nanu esi mommo mo japade ho bai na obesi ejimi ni bi anakwase bi amfa dako ama meje wajapade nyina amfa mfiri nsam ena misisi me wajapade na se me de ma wona wanhwe so ya wudi si a metwa piao saa na ekọ piao mo ye no kware no mo firi hen mo twu mu ni betere ye pa me nananam me na me ye nananam mo ye piao nananam chia me ewe mle mu mi no mo yi me piao one and only so we as a princess aboso mu nyina yere sa me no me de manu asi makra wo